Se kasa kasa hwe kasa ase kire se wo ka asa se wo kasa kire panina eya bere wo ase akodaye enye sabi emfiem me san ka biem empaniye enye emfiem kum afi no obehya ase eti owo emre bebere wo nanim se obetimi asesa no eti baabi a waduru no so obi hye wase a eya hwe wano kasa ye wo bi a ye ka se oye panyin akoda me ka kire wo se ye ka se obi a oye akoda che se de bia na wo Otwediampon enhiro na onye okese odwumadi a wodi nyina no na ene me no kasa afa eye kasa me say me ne wo kasa afa kasa ye kasa kasa eye de bad de di ade na ye wo kasa se kasa kasa hwe kasa ase kire se wo ka asa eti me ka kire wo se ansa na wo be kasa eye adwen ho yi maybe so kwan be so na be fa so abedwen ho if you say kwan ya be fa so abedwen ho kronkron so san ya asem foforo na nan me pese ye twen adwen esi kasa so na ntia ye kasa o kan na asa ene se wontumi ensesa ne biem senya eto akoma eho a eno ano no eto adwen ho a eno ano no kasa wo hoi atese de watam ebo na wode abo ensu eni se wodi bo ensu nani ka hu se ebo ensu nani a etwa kanko ewo ensu no eni ebekwa memu aba bayaye bebre ansana ebedru grebe no wuwum na se wunhu ne ha no nkyere se di ugina ensu na jam enhu enu ti ne na mo kasem bi se enya ada wo betwa wo betobo etwa eye esu afra wo enam pafin ebesiu wotu ni sesi a de susunsu aso nhu etise wo kasa eya hweye wo ka asase untimi enye ho hwe nemo eno nkyere se wo ka yam asase obi entibie wo ena untimi nya ho hwe wo ho wo ka yesa age wani so kan se ade bi ebefiri wano ababiara tumi ewo enu nti ene nam kase ma wano enya nokore kyese de obaka no nem kan wo kina de ka no da ma wonse nyina enya baako ma no nya anokoro enu nti ne se nokore se wo kasa kan se tumi na edi akire no enya kwa enu nti na twese mo se kase bia mbaka amfa adepa bia man kai hu se obebu ho aten sebeno kasa empre bebre no eya mehwe tumi a etai ekire no efisa kasa wo hoi e de tumi na enam yenni kasa baako a tumi eni ekire e wasase so emfa ho ni wabosu baabi a wo firi baabi a wo tie eni baabi a wo di udwuma se wo kasa asa tumi ye wo wiase nyina eso edidi djuma enu ntimi bisa wo se kwa be so na wo se menum ye ne fa so ekasa ene me no hwe kasa ye kasa ekire nipa ene abode kasa egumu ahodo miensa ye wo kasa ye kasa ekire empanyin ye kasa panyin na kyese ne pa wo hoi enyini esew ye kasa pa wo pa ene baabi a ahoden egina eti etimi kase wodi chiachia wo pako wo pawo hoi ena se wo pa ahoden de a egina so eti anka ne tete se ye kwa ako a baabi a di akode ebo eye wo pa ekyese wonim adepa eti eho ene de ne panyina esie anaye kora eti oba bi apamu ana ba ma apamu no eho no ena ne pa efriba enu nti ne ye kase papa kyese epa eye papa na se obi epa enyini a ene efre no panyin eti ansa na obekasa akire panyin no
Dwehum yenu yan kasa nkyerɛ pani akwan bia so. Ye kasa kyerɛ pani sɛ wanyi sɛ ye fi sɛ ne pa anyini. Eti sɛ wo hwɛ de wodi nkan ɛwɔ w'animu a wo kasa brɛ ho ase. Kasa brɛw. Metimi akasɛ agya mepa wo kyɛw. Mehia adie. Ɛkyerɛ sɛ mabrɛ me ho ase ɛde ama onipakro. Ye wo kasa ye kasa ɛkyerɛ ye ti pen sofo. Ye kasa ti pen a empani ka asem bi sɛ asen wo hoi ana ensen go ti pen. Adekro nti ye kasa ti pen ɛne sɛ ye ti ana baabi a yetumi adwin kokoduru ana ɛkwan a ye fa so ɛyɛ yadeɛ wo mo so aduru saa pempen so no bi. Eti ye kasa ti pen so a ɛnyɛ sɛ emfie nkoa mu ebetumi aba adwuma mu. Si eba adwuma mu onipa a wone no ɛda pɛ no ɔyɛ otipenfo ɛmfa ho ne nyine. Eti so obi kyɛn wɔ adwuma mu ana adwumadie mu a ɔbagya eti ne pani ya no fama no ɔyɛ panyin ɛkyɛn. Eti empre bebre no panyin ɛnam efie so nko na mmom egyina de onim ɛsew. Eti yɛ wonim de ɛne wonyansa ɛne wɔnte ase. Na dapɛ mu no yɛ ba bɛkyerɛ saa no ma wɔ nyansa entiaseɛ ani nimdeɛ ne kwan a yɛfa so ɛbɔ yɛ bara ɛwɔ asase yi mu a yɛtumi apem kɔ yɛnim. Twerɛsɛm aka sɛ nimdeɛ a meman ɛne nti no yɛbɛtwa mo agu sɛ sɛ ɛtumi bisa wo sɛ ɛde ade na wonim ɛfa kasa ho. Sɛ nipakuo biara ɛgye to mu sɛ wei ne kwan a yɛfa so akasa a ɛbɛyɛ adeɛ sɛ tumi ɛtɛɛkye na ahohom nso ɛso. Yɛwɔ kasa hodo bebree na mede nkan aka panyin kasa a yɛka ɛkyerɛ no and makase eti penfo enam sɛ woni omo egoro ti pen no nti no on de obetimi no edi agoro efi sɛ agoro we ene fom kyerɛ sɛ obetimi aba fom yɛmpen enkoso eti yɛse agoro we ene fom eti sɛ ensen egoro ti pen a nea obetimi de ayɛ wo ho no obetimi de ayɛ wo ti penfo nea wotimi mfa nyɛ wo ho no emfa nyɛ wo ti penfo. Mejide sɛ wate asɛm ya meken na ɛnyɛ asɛm foforo ɛmma wo efiri sɛ nea wompɛ sɛ obi de bɛyɛ wo no ɛni kwan sɛ wo nso wode yam. Afei yɛwɔ kasa yɛde ɛma ɛyɛ nkwadaa ana nkodaa. Yɛwɔ obi a yɛka sɛ ɔyɛ panyin akodaa. Meka kyerɛ wo sɛ yɛka sɛ obi a ɔyɛ akodaa kyerɛ sɛ da bia na wɔko adeɛ no oni ntiaseɛ wom osua ɛno nti no ɛma no yɛ akoadaa. Da bia no ɔyɛ adeɛ ne wie a ansa na wadwen ho. Eti sɛ wode wano ɛto akodaa anum a ɛyɛ ahwɛ yi anyɛ sa da bia wone no bɛko. Sɛ osua no ɛnkyerɛ sɛ ubetimi akasa kyerɛ no akwan bia so. Sɛ wone no ɛko ka hu sɛ ɔyɛ akodaa eti yɛ ahwɛ wano yi akodaayɛ ɛnyɛ sɛbe emfie mu mesa aka biem empaninyɛ ɛnyɛ emfie nkum. Sɛ wone obi wadwuma mu na ɔnte deɛ woyɛ nase na onim deɛ ɛmfa enkoduru baabi a wo deɛ ɛdura ɔyɛ akoadaa. Ɛno nti da biara nipa a wɔhyɛ wase no ɛyɛ akora ɛma wo. Da biara ɛka wo nkɔ no na ɛyɛ wo sɛ wo nkɔ na wiase mu tumi ɛne ɛnmonyam nyinaa wo sɛ ka hu so bi nso wɔ fam. Mpɛ bebree no ɛyɛ misoro wɔn wɔ fam no ɛsen wɔn wɔ anim efiri sɛ wo a wonim no wapem na mmom deɛ ɔba afi no obɛhyɛ aseɛ eti ɔwɔ emere bebree wɔ nanim sɛ obetimi asesa no eti baabi a waduru no so obi hyɛ wase a ɛyɛ ahwɛ wano kasa yi. Si akasa wano a emu duro nti no mempɛ sɛ mɛkasa afa ho ne na mmom ɛyɛ akora wano ɛnom a efiri ahaban ano ɔden ɛmɛɛma wɔ hɔ yi ɛwɔ ano baako na mmom ɛmmaa ɛwɔ ano mmienu. Tumi a ɛta akyire no nti no sɛ wo kasa ɛyɛ ahwɛ yi.
Yewo emema anu a ekasa baako pe na emom emma wo anu mienu na enu nte na se oba ene bemma nyasem na se ode nanu mienu eka bomu a minim se de ne pa enyine no te de meka na se na ni nyina ekasa eye ho efiri se ohia se na koma nko abaye dwuma na emom nanu mienu aye koro enti se otsenafo na se wo kasa yi adwuma enu ti me pa kire se wo yo ba na se wo kasa ya hweye hwe ba bia wotie hwe ba bia wogina na hwe esu ene ban a etiwu na da biara wa ankon so hwem anya sa da bia obeya koada sa wo kasa kire panina eya bere ho ase wuti panfo no ye ne awugide se ye de yawa enya wo jam ene kire wo na de oye abofra no enam se na adwen abo afrenti no eya hweye e wona kasa yim efi se de wo ye no onte ase na akoda no ne abofra da bia woko enam se na adwen abo afrenti ye fra na abofra no wo ye akoda eti da bia ne yesoma no eti se wan hweye na wan kasa ye ankyere abofra na akoda da biara wo soma na wo nko ye kansam de ne de aboabo madwen de afuna ne ya kyekere no se doboa no enya bibi ase wa kyekere bibi abo ne po de esie enuti ne mpanifo ka asem bi se ye pa ye behunu nti ena brewa wo hoi kyekere boa eti se opeso hu akora etiri mu asem a hwewa no kasa yi kyekere na adwen na kyere no kwanya obefa so ane no betena bono tofa bonne bede na esje no yoyoyo agongongon se abofra no bebe biara wo biara ofra na obeba obi akasa mana ha tugu obi akasa mana ya oya tugu won so hyase ya kasa kire o kra se mekra didaw mekra na entubase ya nentenase e wo no ma nyina mu so be kasa nchiro na kasa na ano eden a bun ba process sabi ka frache na adwen e wo fom obi akasa tia ama kasa tia na okasa tia wo no e wa adwen se obetua no so ka adwen wo fom fache me sabi kasa nyanti asia wasem ya meka yi mu se odoma ko boss wo ni asase wo obi biara opese pem ko nanim no ontie di amanfo beka biara na mom otie di eka ne kra na koma na adwen ene na ade nyina na ma no botof e wo no ma nyina asem bia wo beti a enye papa manenko ifisa ben focus bi se e kwa so dense munti ena se yatintesu etunsu ani a na enkamba edinkan abaho sam patre yom wo nsuo yi mu kai won se omo huntasem bibere abra obekasa ya obetubo etwa eso fra wo no empafen ensiw empafen yare a esoso de pamfen ya empada se na so wonfia ebayere se ebeko eti se wo kasa kire wo nua eya hwe menim se enyansafo ebenya asemkawe mu na omon nsem ombeka no efri na ekron tumi edi akire ntino ombedwen ho otuturu bonsu nya wadom na wonya okese na efri na ekrufa wo kasa ebo ade bo adepa emmo adehu efri se ubo bi dede na kyerɛ sɛ wo kasa abrabia wo bodede no na kyerɛ sɛ wo de eja na ɛto bibi mu sɛ enya ho efiri sɛ kyerɛ sɛm no na onyankopɔn ka sɛ kyerɛ sɛ awurade kasa sɛ nyame ɛkasa ya na kyerɛ sɛ tumi ewo akyi na de ɔka yɛ no so nyina ɛbɛn
yenum na wahwehwe yedie ene adese ye nyina ewo eti mi bisa se wadwen de wo baye ho wadwen de wo beka ho so mi eta kasa achi ade ansam na bia wo kafa ho da bia wo sori a wo se mi de mi nyeyi wo nyeyi so da wo ka asa wiase nyinara wo se na body nyina ani ejina se obehu nyankopon ma ahodi the manifestations of the sons of God. Eti edi adenko na opese wo ye e wasase mu kasafa ho ka kire wo krase efi na ekuri me yetre na me dua opanye bi paase ma wo kan na se ye wo ensatia bebre na emom se me pese me ye kase pa me fa kokromoti efi se mpani force se wo di kokromoti e kwa ye ye de asotro ene ja wo kwan wose so person ya tenten pa so de no befa we if say no na wa na ka hu se opese oye kwankyerefo de obefa we if say on na kyerkyera kwan ade asem ene obi akakyerw ade ade na ekoso wo brabom chugu he obi atwanto ato so ena wo nsu menu apabibi no ne da obi tietie wo hawo ne se ade ade na hawo chugu de okaya eya na sasa inside be pembo de be saba no so da bi obi atwanto ato so je if it's so someone one kasa na wu kra ho otwadi ampon enye ye emwada na ya nyanko ada na ba be ye mpanyifo if we say ye pan enye otwadi ampon nyo kase na wontre wahiem na wo ma wonum kasa enye de na nyam emara ho na no ene nyina ye hwehwe na me kase yo shalom